Praise God, oh, hallelujah. Odofo, nyankopon nhyira no nyo kese. Onyankopon tere wahye mu. Ombie kwan emfanti bebi akwan nda. Onyame ma yehu n'ani onyam ene ne kese na watwi nsoso. Ode ye wremu. Ejuma ye na watwi, ode ye wremu. Nyina ye bomu ne akase rade ye da wase. Ode ye afa na watwi wie ye mu ebeka se weekend ye mu. Ode ye nkwa ache ye ne a na nye ye papa ye bia na ye nimdi ana ye nyansa bi ana bibia ye timi ye ma ntia na muma ye na dom ni mobro hu na do so de nyina wa ye nso no eno nso so akra ye mu besisa bre ene nso me ma wakwa aba ade ba oti asesen dwumedi yi so ni afa ya kenkan sam afi numeri 18 ni chicheme aduonu mienu edikosi aduonu ensia odofo ma yentie Awurade asem. Osine Awurade ka kire Moses se, ka kire Aaron ene ne man, ka kire mo se, ekwan a omo mfa so na omo nhyira Israel ma enie. Yenyina yenim se, Onyankopɔn frɛ Moses no, ofrɛ ne nua Aaron enso so eka ne ho. Na Moses gyina mu se oye odifo a Nyankopɔn ene ne kasa na ono nso so nia eye asɔfo femu ensem no ode ama Aaron ye hu ne sempe bebre no na oboni anidie no wo ho ede ma asɔfo no enti no na ono Moses na kasa wodi nka aka kire Awurade se Awurade wonim se ma no ente wonim se na nka megide se Nyankopɔn obro de ono nko a ekɔ no na obete na no emono ankasa akasa na so no Moses se na bisai se aji se obi kame ho oni nyame pem so kakra na nyame nso epene so de Aaron kan ne ho nti wo hwɛ mo pa ensem no de ma Moses nso se ka kire Aaron te niam ni bi wo ho a yen yetimi epre ene Nyankopɔn eka Nyankopɔn so tire bi a oye ne saa de ma ye ebi na esi wo Moses epensui na Nhyira eseso ka kire Israel mba ne se Onyankopɔn nhyira wo Awurade nhyira wo na onkra wo so Awurade enti nanim emfa nkyerɛw omma nanim enhyerɛn ewo wo so na omma na dom no nso ennɔso mfama wo odofo se Nyankopɔn ye ka se Nyankopɔn ehyira wo a enye eno ne hunemu niama nemum Onyankopɔn tutu wanam esi bapoma bia na ehonom odusi ho a eho na wote enya de a obi betimi abra wase Onyankopɔn nhyira ena ema nipa yodefo Onyankopɔn nsem nhyira ena epegye nipa na ede no ebie kwan mana etu bebi akwan ena eno ene Onyankopɔn nhyira nti obi biara ogine didi no ato na koma so ode ne ho to Asafo Awurade so no onyame nhyira nso so edi nechi Onyankopɔn be ma nanim ate ewo wo biara a wode wo ho eto ne so ayo Onyankopɔn boye nyina ho ban hwe yen so ma de pache yen na Awurade owo ne mma ene sanhyire eye omodia ose Onyankopɔn obepagya nanim tie no ewo wo so na so Onyankopɔn anim tie eba wo so a odofo enye de nipa eka ana de nipa ye ena eye ususudua nemom de nyame aka afa wo ho no eno na ye ususudua eno nti odofo emma weni mre obi emma house obi ka wasem mmemo menye wo de se Onyankopɔn nhyira ewo wo so oso Onyankopɔn ne ote nanim ekyere yen a afi obema yen na asomdwe ya kai se Yesu kan ya osima asomdwe na mede jamo enye de wiase de ma nemom mema asomdwe no ebro wiase nti ase so odofo se no Onyankopɔn ka kye me ne wo ewo na wotwe yimu se yemfa ye ho nto no so no beti nanim e de akere yen
Tibie bi a wonnaa mu biara, hunu sɛ papa yi yɛ w'agya. Kɔ n'anim wɔ mpaebɔ mu. Gyae sɛ wode wo ho to nnipa so, na fa wo ho to Asafo Awurade nko ara so. Ne mu na nkwa wɔ. Na nkwa no, ɛno ne nnipa hann. Hann no ahyerɛn wɔ sum mu ayi yɛn afi sum mu di a, ɛtwa sɛ yɛnante sɛ hann mma. Nkurɔfoɔ a wɔama yɛn tumi sɛ yɛnyɛ ne mma, na wɔama yɛn tumi no ho nso so, wɔama yɛn ho akwannya sɛ yɛtumi de yɛ adwuma. Ɔdɔfoɔ, kyɛ asɛm no na ɔfoforɔ nso nyɛ anidaso wɔ Awurade mu. Onyame nhyira wo. Bye bye.